a year Mother's Day. Yenina ye besia awo New York. Na onyame ade a waye ne say ye guest speaker eye yankasa ye maame. Dodo maame obatampa. Eye ye maame Akosua Serwaa fusu. I was going to share be mobile cover at the bar by Grace TV. So, we just a trading and pony uncle pardon tea. I was going to for Ubia where send the dick and we picture on so I'm so best subscribe to by Grace TV. I'm a now share. I'm out for friends when you be a share. Sans you want probably brave. Yeah, yet the best for me and I when you saw it in your now on your also come so the inform. I was yeah. On himself, be I celebrating Mother's Day. Yeah, and we do her our four and then young mamma and ma. Mpo omo amunya wo yom ye potential mothers mabaa na celebrate omo e bo ma baso da wo mase ese twedi ampo nyankopon sem hira se ono ankoso anye omo kese na omo nye from enyi omo fra dum nkwa dum na afuwe Mother's Day no onim se Ghana fo bi e wa America aka bom ye omo chese ye maame Akosua Serwaa fosu wo mo ebe celebrate no omo be hina ni mo nyampa esanse omo gidi se nyankopon twedi ampon sebi ebo ne ba asase so ne so fa so de ne so so ene de waye de nyame na me so waye de aboaye man Ghana ne wiase no e do so pa ya o mo ka se o mo kan o mo ntimi nkan wi enti e bra o tiasi ene mo timi apekwa mbe so ahye ne monyam ama o hu se ne bra ya o bebre wa asase so no ni pampempem no ani so nti this Mother's Day year we enemy Maame Akosua Serwaa will be celebrated in grand style and Ghana ha so but let's not forget say and I know that's on the 28th and 29th of March and Okon Kraya University of Ghana Park so and I face that the chain because here so Pokrasi ACP Junction Ghana for pim be kaboom a celebrity Maame Akosua Serwaa na nya some get to Ghana we dey a Ghana for or USA United States of America and almost there be be celebrity Maame no pa be ananom Ashanti monyam on Mother's Day. Na ye no kwa another thing they say sada evangelist Diana Asamoah ai. Papa udi na mafrɛ ntimi be nya kokodro enhwe benkum ana nifa odi akokɔ wani mara mese mempa bo na me bo wachiri dom sedi amedi mo se chino sana medi wachida evangelist Diana Asamoah onyina be kwa kan dwumadi no ho no ma celebrating ye maame Akosua Serwaa for so in grand style now him before okura meme room ni akonsem so no de yenko na yenko tie evangelist Diana Asamoah ebra na odi nsem todwa e de afa dwumadi e ba be koso e wa America na ho e de nti a onko kan no touch so omu na be kabum no mo ana so ma celebrate ye maame no mo ye maame Akosua Serwaa kabum e di Mother's Day fe yim e de ahye obo ade nyankopon de animonyam ye nkohwe evangelist Diana Asamoah so de tudwa kakramra ye ba ade akabia beto aso na ye de asom abusuafo madaroma Nyame mama ni nyame ade hye mo America wonum eye New York Bronx titiri ni New York fo e ma mo ho nyina me mama bibia happy Mother's Day in advance. Mo this year and mo pa evangelist Asawaa ni say a year Mother's Day ye nyina ye besia awo New York na onyame ade a waye ni say ye guest speaker eye yankasa ye maame dodo maame obatampa eye ye maame Akosua Serwaa fusu eye the late Lumba ye niabema ne yire ne wedded wife ye ne no one ye special guest na asanso awurade ani se mo amba ne mo ade nyina evangelist Diana Asamoah meni mo ne be Mother's Day e woni ye ko ntidi ye se ye ni beje pa e ma de ye special onyame ye sonko ewiase nyina mu ka akire ene
yemai nti meton safra wo ba biara a wo New York Bronx America man a we African so wo Odobroni adamfo fa ne bra na da no aye betwa kira fa ma onyame ayesu na ye damu fua nyame shraw say eye Mother's Day na eye 9th no wo beba me abom na ya celebrate ni akachire nyame say wa ya de say wa ye yemai snonko me say hwemanim na menso mababi wate ye nyina besia kutu nyame shirawo put your hands together for Jesus. Right, Abusuanti, Asamoah Evangelist Diana Asamoah dia todwa ene akwakuti ye ochese no kra dwumadi na ono kra wo kobi o ka ho bi pa ya okwan na fam de aboa ama celebration no ama say Mother's Day brunch with Mami Akosua Serwaa bi abekoso asumdwe kwan so ye nti wo tonsa e refer Ghana for e wo the United States of America afi Ghana for North America and America South America in Ghana for Europe bia and ye near what Ghana ha say ya me ya dum na ho den wo ho na se opapa no wo ho kwa dia yi na ye nkam na eye odo ade na ebekoso we na fa odo na omo na ye mami have a branch on Mother's Day and shekwe ampo nyankopon die no nyam nyabufuo so nyentokoso ye odo and omo na e kabum na omakwa akoye e dia she obo ade nyankopon die no nyam. So let's go into details jumadi ebekoso no e ho ensem kakra ye. So on your screen flyer and I said the why I chose jumadi no ho nsem egos no to hu sem adiki aka cho ina nim say United States of America tina hu say USA or a flag no etwa ho nyina ehia and then to also be more say Mother's Day branch with Mrs. Akosua Serwaa Fusu. Yes, Mother's Day branch because here there be now which we are 10th of May 2026. It's a Mother's Day branch on Winner Bay, which Mami Akosua Serwaa Fusu. Na 10th of May 2026, nobody can because here there be now which you be in Bekosu. Now, Bekosu New York, Bekosu Bronx, New York, energy medin Bekosu. Ti mo am Ghana for more Bronx, New York, mo am won crowd Washington, and then just in crowd aka North Dakota, non crowd aka na. Canada just say one will be on the moon na monko na monko teche ema bibia enye asumje na venue wan kasa Bronx New York what we because Maestro's Ballroom. Yes, the address no so they be up so quite take note here pa Maestro's Ballroom 1703 Brownsdale Avenue ho energy medino ebekoso Maestro's Ballroom 1703 Brownsdale Avenue, Bronx, New York. What Jimadiano Ebekoso. Now, the Bronx, New York address number 10462. Energy Mediano Ebekoso. Jamie Adamo, Abusian 4. Monko and Monko Techi. One Patemo Hitru. And then one dinner or Mobitimiakon. Just go and be a part of it. Never be an Yaboko. Now, I'm hosted Jimadia and Kasano. Timiliga Wives, USA. On says yeah, I'm much say Obeka kwa celebration of life no Yakobi for Mami Akosua Serwaa. Ye ne ye mami bi kasa on the say celebration or Timlega wise for president or Amsterdam and as Holland number 2 omi na so mumra obi so was me for Timlega wives e bia Germany UK ti see am much say Timlega wives no aye global ya say e bi wo man bia so. Yes, Timlega wives no e bi wo man bia so. Ghana had him say, I mean, we are aware, Kumasi, Accra, Sunyane, Bebia, Ebi Ohono. Enti, Omo Mube hosted you, dear, Ebe Koso, in honor of Mami Akosua Serwaa Fusu. Team legal wise for more USA, Omo Bako, Omo Kahombi. Tinipa, co-mune co-hosting. And I feel, Omo co-host, team legal wives, I almost walk Canada. It's a million kaboom. I be host, I hosted you, dear, I'm a BBA. And so Akoso asumdwe kwan so that is it. Yeah, the event organizers are Obasi number na ohono afi Serwaa and say number Mami Serwaa number na ohono afi Mami Frima na say Mami Frima number na ohono Kobi and so number oho na efia o mama omina number oho say ontimi bia say abetimi afa number si na wa frɛ omo na wa bisam yi na wo ma kyerɛ mu dia kyerɛ mu kama pa na bibia and so ayasumdwe na bibia Boko. Now,
somebody can lecture no is a DJ VOV Entertainment. I mean, I can't be eligible no because of some kwan. So now ba say ho or say special guest appearance by evangelist Diana Asamoah. And until my could see the video no. Let's say Jumadina because no amone ye mama Akosua Serwaa have a branch there. But we have a special guest or be make appearance. I will Jumadina say. Na nye obi a say evangelist Diana Asamoah. Nti mo a mo ye evangelist Diana Asamoah fan na mo pene nyom na kyese mo don mo tene nyom a wontimi ntina na nyom ekanya a mo ma atwemo ban Kristo na nyom timi ye nsenche no mo brabo mu nyina mo ka ho bi se nyame ado na tiri wa mo nkɔ na mo nkɔta akyi ɛyɛ dan so am wogidie se evangelist Diana Asamoah ba bi die anwom to no obetototo bi wɔ hɔ kama ama bi kura na wɔ mponkyerɛ ne wɔ ha ne amane bi mu nyame nam so bɛma ɔgye ɛne fa ho gye sonko ayɛ ɔde anti utu hɔ twɛn deɛ kwan no wɔ mu na ahoɔden wɔ hɔ nkwan na wɔ mpatem hɔ anampo ba bi ne mu wa na ahoɔden wɔ hɔ amesrɛkɔ ne kɔta akyi na bibia ɛnyɛ asomdwe ɛwɔ hɔ no nti ase ɔno matwɛ sɛ honoring mothers, celebrating love, empowering women. Ti ɔmo bɛ anayɛ maame nom yeah the figurehead no sabre yɛ ɔmo bɛ anam yɛ maame Akosua Serwaa na afei wɔn adan ɔdɔ adi celebrate odo ho adanse wo mo aye bibi dia hye odo animunyam isan say yesi din Serwaa eye odo say that Lumba no aka won nyum na fe o mo hye mankran ama emanso anya edidaso ne ahoden bi se ade bi a wo de besi woni se wuye bia no ema bibia mu obem ema bibia ntwe won san wo de yere ho na koso aye na okese na obo osoro ne asaso ono ane breso am obepagyaw na wahyɛ wɔ nimuonyam ama wiase nyinaa hu wɔ kan Bible kura wɔ sɛ yɛn nso kane a ɛmfa nhyɛ kodo ase yɛde si mepɔ so na ahyerɛn ama mansa nyinaa hu bi nti adeɛ biara sɛ deɛ Mother's Day woyɛ ɔbaa na nyame de adue wo mu nyame de adom wakyɛde bi nyame de adom wo a wode yɛ adwuma ɛma bibia ntwe wo nsan da ɛma bibia mo wode nya ahoɔden na yɛ nidasoɔ na nya mpemfa mu sɛ deɛ wobɛyɛ biara no nyame danko ama obehira no ama kaiwo na wahye woni monyam se de nei Ghana for wo na se team legal wise for wo US and Canada ne onwe wo konkronkro nyina so akabom so mbe celebrate maame Akosua Serwaa also at the right time nyame na abreso a onso be yiwa pie na wahye woni monyam e de ahye ne den konkron ani monyam se de setie enti eno so won sem kakra na busia ti nyame adoma on the 10th of May 2026 Bronx, New York de ebekoso enye de munchi muni mu amane nyina abesom amansan nti monkɔ na monkɔ tachire MPP anya bɔkɔ monkɔ tachire na bibia enye asomdwe de nyina abepem ameda sɛ oje bre na ohwɛ me agya e go want 10 time fidin so there be expense enyi wo sɛ de besom amansan ebia na obi nya obɛkɔ but on TV bia sa bohu ni aye bi da bi ye media person de ho behia sɛ be be ba besom amansan sɛ bibisi ekura na e ba abɛkɔ so na obi hwɛ me na ahoɔden ne wɔ hɔ obi hwɛ me na akɔmapa ne wɔ hɔ na obetumi akɔ akɔta akyire na bibia ayɛ bɔkɔ na bibia ayɛ asomdwe ti abusia kwekwan de bɛsoma mansa me da sɛ mo gye brɛ na mo hwɛ me de kwabena wosu kɔso a na hwɛ by Grace TV sanse yɛ wɔ nipa bebree ya yɛ de bɛsoma na mmom kae sɛ yɛ kɔ no abusua nyumako bi adaroma ɛna bɔ me chidom ne adɔnten ɛma me dwumadie brɛ di kan OB Trading Enterprise. You will Kumasi, South Central Junction. Pata de papa. Open papa ne perfume papa dia. Ba kope Kumasi ya Asantehene and the Ghana hanging on OB Trading Enterprise. Na almost South Central Junction. Me see omo perfume no di go ho a. Me di go no call mampon. Me gina mampon. No obi aframe from a table amanten Bunu East abamba any crowd waka. So omo teme perfume ne go on. OB Trading Enterprise in Sano. Sanso ena me come for hwade ama say open tade papa atade a wo hye na opia na obia dan ni ahwe dia OB Trading Enterprise OB Trading Enterprise poko buache perfume house and boutique ho ena Ghanaians na wo say dia ni kire na ekojibi na bibia akoyem awon pa bua no so ye kama pa bua wo sha obi ehu a na wo boni mu ase e de amawo ho ni na yankwe na yanko enkoji bi sanso na make sure say wo sua ye tonfie e wo atwema yape madaroma efie no e wo atwema yape 10 minutes drive from Sofolai a 4-bedroom house ba ko ye master bedroom and at na aka no a single room
self-contained. Efie no yɛ kama, biribiara da n'akwan mu. Hall kakraka wɔ fie hɔ, afei kitchen kakraka paa, garage nso wɔ hɔnom kama. Afei dining hall fɛfɛɛfɛɛfɛɛfɛ. Ɛna yɛwɔ rooms no koraa bebree wɔ hɔ a yɛnya nyɛ ho adwuma. Sɛ ɔkɔ na apɛ sɛ wode yɛ office na work from home a ɛtɔ gye waa. Ɔpɛ sɛ wode yɛ study room a ɛma nkwa ne sua adeɛ ɛtɔ gye waa. Ɛna apɛ sɛ wɔn convert nas rooms na ɔnya more rooms a and it is imperative on you. Wow, awesome. Yes, answer war a summer hat. I will feel on when you're out so now drink home. Now we shall the Akosua we say. Let me be a quay at the mount on pay na a day and I'll pay. Feel no I watch my 10 minutes drive from so far. If an number na travel then you're Moncasa. Let me be a quay and from my was young that says I'll jibber. Now share me. Cause one help by Grace TV and see on the public brain. At the mom, we did the couple of super me bishia. Yamin count. Macau. Bye bye.